kane no na sei na Princess Deborah Junior etie na so ne nua ata enam kwan so na se wo ko school a aya na aye bre enu nti gise wo gina home wo kwan mu kakra ansa na watumi akodru school etoda na waye late nanso ne nyina mu no enya ade a Princess Deborah Junior ne nan nti odi bo ne ho asafo hene se obejai school omia na niara ko so a eko school na wo hwe class a wo mu enkoda be aduoso a otimi toso miensa abra wo tre ensore ne febra ye ka ne nan ho asem yawa wo fam ansa na watimi anante ako school akosua de no ye ka asemi wo onua TV ene Akoma FM ema adonfo bi ebesom ema wo the Princess eko konfanochi teaching hospital ema adokotafo hwe ye ka se enan no gise yetwa na ayareho ediama Princess Deborah Junior de na nso no efutuo ene kasakire eba mu no otiase epene so se ne nan no yentwa orthopedic technician Stephen Amwa a owo St John of God Hospital oni ye bonkomo ekirekire kwan a ofa so Princess nan no ehu dwumade nyina nan na wahye ne de how bi ani akire na mum boni fa bibi maintenance sedia ne tenten ne kase eni ne mudru eti ne de aye nan ama na enei enam se oya akwara afi na onyi na ebia bosume miensa bosume nsia bia obe change in shape eti se wakotoka ese tembia wo nan ye ntintia our workshop ene betumi maintain o car no nti omo no acha be se bosume miensa bia ye hya ase nkakra obetumi aye no bosume miensa ekona ni betumi aye 6 months ekona ni betumi aye 1 year nkakra na yetumi dia maintain ade ye hye ne nan no ama Princess Deborah Junior ni nana oni no etie maame amata ekirekire sedie na ne nana Princess etie ansana enei nyamia ya adomu a enam onua TV ene Akoma FM ene aboafo so ama enei ne nanai ne nan yetumi ahye no artificial leg awa no mu esitie ne se wo ko school no ana wonante a wokofo pa oduru ba bia na wabre na watena se na wonua na twe no a na makotwa akwam de ba ye no mo de artificial no ahye no a ende me nana no ogina ne na so a aye anigisem enti aseda eni kabea na me de ma adomfo a ena wonua TV fo so Akoma FM ebo a me nana no Deborah Junior enso de to so se de ne ni age pa se ono so benante a nipa enhwe ne biem na obetumi aye ne dada akone abedie na wono nso ferie ene niema na enipa ehwe no ekeka no ne nyina eto etwa age ise omabo ma ya me nan no timeni age pa ma saye tenten aka ho ayana me fele kunswa mebre ansana says Deborah Junior esali twato se die oko school a onye late biem obetumi aka ne ho akosua de amata de na odie no obeyire ne ho asua de na wadi first when aba me catch obi bia said do free na kuma mi bi bua me bia da me hye na na mu bo sha me sha mo se emi ama sha artificial me bom ho baden na mesua de na exam se ba metimi adi first Administrator Edema St. John of God Hospital, Reverend Sister Anastasia Ochre, and so Edia to Ghana for nyina enim say, enkoda omunya haw ewo mo nan ho no. Ghana yenso ye wazoye se die artificial leg no yenso yetumi hyebi edema enipa no enante a wonya haw bia. Kasemu no mpemu ne niema bebre a eho adwuma na ebia ya na ya dwen ye se Ghana ha yentume ye wo saa ye wo mo ya train wo mo ne ye wo niema nso a ye de hwe eye saa adwuma ni nyina nti so obi wo saa haw na mo onye na dwen se Ghana ha yentume nye St John of God Hospital de yetume ye fo mpem bebre na ya ye waade na yentumi enye ntum se ye de ne ye age so obi de Eye enije da edema omanfo a ewo mfensi ebra Princess Deborah Junior every hospital ebedru fie na artificial leg ehye no na amanfo na enim sede na ne nan no etie na enei ayese no na eye enije edema omanfo a ewo mfensi na Princess nso ohwe wanimu a na wasere kakra ka kire wo se nyame nhye obi bia se ene omompa ebonti ono nso atumi anante